akura no me ba ho asama na mka kire wo me yale me ka me yale ti ko fa ni me so abo wunya sika ko di baabi na wo ba le wunya sika nhwe no shege mana chau ta jini no abota now aboncho fa ya fe na me abota na yen obi ma ne hwa akwa na yen ya hwe aboa nipa fu bi ebe na be hwe no ye chapita sandu ni hwa wanne no wo hwe ya pampa ehune ni de du wa antoto wo wanya ba papa se wu me hwe no wi si ha chini wo ho mon pata ma ba sha ba wa wo no ya wu jini ei be sha ba wa wo no ba sha ba wa wo na ma ni abri o ma ni abri wa kwa na wa tu wanyo akonya we pa ni so na akomo nsem de se so ya ahye mo e ba la ya obedi so ase na du so no na hatia o tinya wobi kwa ni ma sere no me ba cho ye ngwa na ko chapter ye ma ni ko chapter ye na ma ni fra na me yule pa ma kuma to ye wo bi wa wi na da bi ba yo ma kuma to ye wo bi uni aba ba yo ma me kafra kuma to wo de wa no baga ye wo de be kwa kaka Esrete wadi Ghana to me ho asa ne ntoma bebrebe Ghana to so cha me wo bia wo hunu ne ho da ade wo pema wo moto so wo de wonya hu se peseki me no abo to pa fa unu fokoro otimi yitu nanum no onum ewen bejom wo yi wo no fo wai wa mo no wa mo nam e wo ma wo ka dia penafo no ebi so ne bemem na bi so ne bemem no mo oposa ya na nkwa de wadi mi abro sister ye odi na ti da bi wadi pe makutia wo si man no hu na mo se dia ono ne ka o ka dia yi wai man no wo hu wo mo a wo si sheki me cha say wo mo to soso sa no wa ye sheki me esi a edina di da wo no so kwade was twede ede sokopia twede ede nimfina wo mudi ya no sokopia twede ede sokopia and some phone kwa no mudi tikuro mu asemo Baby na onye virgin ye ka se virgin as you say Akoma FM I was so do ulu ka wo be shawinsa Akoma FM ulu ka wo be shawinsa ye ka so be a virgin obey den kan meet you virgin as you say I just say which ma ko to pa na da abo so first o see virgin dey be shenensa so be oya virgin so dey be shenensa nti obi oya virgin bia de ka wa be shenensa eyi virgin say obi o de ka wa shenensa nti baby se ka wa shenensa nti me ya de Akoma FM 87.9 Kumasi me say ye ka so obi a virgin as you say I just say ya sempa wo wiase na wiase me aba ne say ni ma wo be hu no me hu na be hu okay wo say the church wo kra bi matifo asa ya sign to aso no wo say odi wo kuntu ho sign sa kira ya bi odi me kuntu e bi afa na wo hwe wo say di na mami pa de e kuntu bu wa ya de o Akoma FM ana akira wo ko mu bebu na ko nya ya na wo ko nya o ya amina sa bi se ni bia mu enti wo de wo ko ase me pa cha wo no and ko so se ho ana wo sa se wo se ya na wo sa nyene wasi bia mu aye wo ya me yiri me wuti se no WhatsApp wasa bia wa to wo bia dia de wo ya ana de to so bia no so ya wo dan so abanda wa ma wo da ya se ana o peja wo na no sa hwehwem akwati boade
Malam ni ti mo de ye nya no. Apeja say ya. Wonai Akoma FM. sa ena ba ko so nai say wie no. Eya mi na me su bie. Wonai busuru mu sa. Ami na me su bie mate. Amina, which ye di say beti bi aboa o. Men su bie mate. Men su paper wanim. Enya she. Ya Amina she. Wo pega ni na me tu okra no nya na tukito. Amina mo afa. Ohia Make a general crash there. Bibi tinu na sa fata se mi kunu ne me mboso ti. Ana mu de di mi nyanti. Make a general sa. Eya Amina wo di jai. Amina pega ni mu na ne trousers ne tweba fom no. Ona ne tu okra mi nya na tukito. Ne wo afa papa na awo kire ene yare ena ama Amina ayese. Na so Amina the next time I do beba no, me transform. Oh, me hu na be hu. Okay. Who say the church work ready for asa ya sign to aso no. Who say odi wo kuntu ho saying sa kire ya bia. Odi me kuntu. Aha. E bia fe na wo hwe wo say di na mami pa de. E kuntu bu wa ya de o. Akoma FM. Ana I tell you ko mu bebu na ko nya ya. Na wo ko ya o ya. Amina sa bi se mi bia mu. Aha. Eti wo de wo ko se me pa cha wo ne. Ah ne ko so se ho. Ana wo sa se wo se ya. Na wo sa nyene. Wasi bia mu. Aya wo ya. Wasi bia wa to wo bia. Ena de to so bia no so ya wo dan. Wa ma wo da ya se. Ena o peja wo na no so hwehwem. Akwati bode. Akwati bode. Malam ni ti bode ye nya no. Apeja se ya. Wonai Akoma FM. sa ena ba ko so nai say wiem. Eya mi na me su bie. Wonai busuru mu sa. Ami na me su bie ma se. Amina, which ye di say beti bi aboa o. Men su bie ma se. Men su paper wanim. Enya she. Aha, eya kuma 87.9 FM brason. Se area ye trasia akuma mu sema adwuma abedwafo ye de akuma mu sema dwuma de bramo ba bia wo bia nti sabre de fa wodo ebebo wodo mu kopim bisa no bia nsa ebebo na ye bepeja ye mu ade free akonya kese yi eso na akuma mu sema dwuma de bre eso saade na wo sampa ba bia taidin enu nti se enye TV na wo hwe no na enye wo radio no so na wutia na just our phone na kura wo nti baba dia se ubeko Facebook live make us say na yawo what na dwam ya wode ye call Facebook YouTube and in the account Facebook ya 87.9 FM bomodia obetumi bia wonya bia ye ma wa na wa follow ye wo Facebook na wa like it wa comment wo ho na wa share ama ye YouTube Akoma 879 subscribe me notification bell so ebreso you get notified share ema fofonya bi and share o say Chrome TV manager etwa prese wonum abiemu ewodo Free FM 97.5 Tachiman manager dachi na dwuma for won wo mubutio na wabie ede atomu Nikki Pizza Fan Club GHN UK wonum ebo ye chidom Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs Buadu wono eye presido oni Mr Buadu ene mo friend nyina so ye twa mo pruse ene awia yi pa na nakwia koko ewo ha sanso ena Pastor Julius Naba ono so ewo fidua yi emu Ishmael Hayward ena ebo mi chidom ene adontene se producer na chese mako meso menya atena adwamu no na babia atai dinti yebekọ na yenye maame bi akwakodi enkomo na ansa na no aboso ba na meja pa yenti adawroma menti ho enkyerem se eya akoma kyade ena yede ebramo
wei ɛyɛ bronya akyɛdeɛ soronko a yɛde ɛma akunafoɔ enwisi a ɛna afei nso enyanka wɔn a wɔne pie disables wɔn nso eduru saa abere yi a ɛyɛ a yɛkae wɔn papapapapapa wɔn nyinaa bɔ twi na wɔagye dɔmpem na ɔba abɛgu anim ha yɛma wɔn adwa na wɔn atena so na yɛ entertain wɔn na yɛwie a yɛma wɔn ntoma ɛmo anwa ɛne ho akadeɛ bebree na wɔn ɛde kɔ ɛsaa ne sɛ eduru baabi sɛ yi afahyɛ bi sɛ no ɛyɛ na ɛnyɛ nipa nyinaa ɛna wɔn ani agyeɛ ɛsan sɛ n'ani da so bi a no wɔte ase anka eduru bronya yi a wɔbɛkae no wɔdom akoma wuo de ne kɔ obi nso kora ɛwɔ hɔ a ɔte ase nanso ɔyare dadaa mu yɛasɛ ntumi ɛnyɛ hwee ɛmfa ɛmo abusua no ɛba ne sɛ yɛ na ɔmani so ayɛ wɔn ntotɔ ɛnka paapa wɔ ha a ɛnka wɔde yɛbɛkɔ kɔ ɔbɛtɔ akokɔ ama yɛare ɔbɛtɔ ataadeɛ ama yɛahyɛ ɔbɛtɔ ntoma ama yɛapam afira de akɔ asɔre sɛ nka maame ɛwɔ ha a kɔ ɔbɛma yɛ biribi adi wɔn nso a wɔn maame ne wɔn papa nyinaa firi mu nso ɔsɛ nka maame ne papa te ase a nka yɛbɛdidi nka yɛbɛhyɛ ataadeɛ ano nie yi ka yɛbɛnya bi de afa yɛse ase nanso ɛberɛ a wɔto wɔn ani hwɛ bonkum ne nifa wɔnim no wɔakyi na wɔnhunu wɔ bia no na akɔyɛ awerɛhoɔ nso kum sunsum obi ɔkora no wɔtu obi nkyɛn nso so ɛnyɛ sɛdeɛ wɔsi tiriti ne ma no na obɛtiriti no ɛsiane sɛ ɛnyɛ ne yɛfuru mu ba nanso ɛyɛ na mpempem no yɛwerɛ fi sɛ woyɛ obi deɛ yi a ɛna wɔn nso wodie yɛ yie ɛne saa nti ne Yesu frɛ wɔ sɛ akwadaa bi a wobɛhyɛ n'ataadeɛ ne no ebia wɔ no ɛna ɛba abɛboa wo ba bi anaa wo ba bi daakye akwadaa bi a ɛkɔm de no na wobɛma no aduane adie no ebia aduane a de bɛma no adie no ebɛsave no ɔbɛtra nkwam daakye bi ɔbɛba abɛsɔ abusua no mu wɔ abere a wonni mpo sɛ sika a wode sɛnde Akoma FM bere a wɔyɛ Akoma akyɛdeɛ no ekodii ne hɔ aduane no ekodii ne hɔ no na maa no survive yɛ na wanyini atumi aba abɛyɛ mfasodeɛ ɛde ama wɔ no ewiase no etwa ne ho ɛne na wɔn nsɛm wɔ bie yɛ a wɔbi yɛsrɛ wɔ sɛma yɛ bi na yɛmfa ma obi ne die ɔnhwɛ bɛduru baabi no na wɔn nso ɔsɛm asa na nea woboa ano no ɔno na wanya bie yɛ a wɔde bɛboa wo onyame akwan ɛyɛ akyewakyew na n'akwan nso ɛdɔɔso paa etu ɔdɔfoɔ ɛma yɛ ho nyɛ wɔ hi wei yɛ ade a afe biara no yɛyɛ ɛno nti yɛadɔfoɔ bi koraa deɛ afe no ɔba abɛso sɛ yɛ afe no so a na wɔn mo astate ebisa na maako monyɛ kurafoɔ ne nyanka ne wisi adɔyɛ yɛnya starte yɛ kura no na obi bisa san sɛ wɔn deɛ wafa ato ne ho so sɛdeɛ twerɛ no kaayɛ no deɛ kowura no ɛkaayɛ no ɛno ana ɔbɛyɛ adɔyɛ na atumi aboa ma ɔno nso ase adɔre ti abe bia no yɛnya ka ho asɛm kura no a na wɔn ankasa ɛpere bisa saa bere yi ɛne yɛkɔto asrɛ wɔ sɛ wadaworo ma sɛbe bɛyifoɔ ba no wɔsɛ n'ani nsɔ hwee yɛdeɛ deɛ wode bɛma yɛ bia no yɛni sɔ san sɛ yɛbɛboaboa nkakra no ano ne yɛde ayɛ biribi kɛseɛ a 24th December sɛ wote TV ho anaa wote radio ho na wotie a wɔn nso wakoma ani ɛbɛgye anaasɛ wɔkra nso ani bɛgye na wakoma adi ahurusie ɛno nti yɛ Akoma akyɛdeɛ nkurɔfoɔ astate nkakra wɔnom ɛde ba ɔde ntoma obi ɔwɔ a baako kora na obenya ɔde ba yɛsom yɛda n'ase na yɛhyira no na nea saa ntoma no nso ɛbɛfra no wɔno nso ɛbɛhyira wo a wode baayɛ nea wɔmɔ no ɛbɛkɔ akɔdi ne hɔ na wɔbɛdie ɛde akum ne kɔm no ɛkɔm nso ɛnsi wo fie yɛra da wɔma wɔ bi ntoma afira no ahonya nso ɛmfiri wo fie da biara da wɔma w'ani agyeɛ no asomdwie ne anigyeɛ ɛno nso ɛmpa wo fie da biara da ɛno nti onuadɔfoɔ yɛne a wobɛtumi biara na ɛfa boa
ne ani so ade hunu entumi emre mu saa emfama yen na won so wo di a wo expect no nyame nam so na wonye emfama wo se eye ntoma se eye anwa se eye mo enra yekoji bi ewo complex obi ede duku wode ntoma na wode duku ahyem ntoma ni nyina ntoma bia ne duku ntoma bia ne duku ene etu ka akwaje ye enu nti se wonso wo bi na opese emra emaji a ye baba ba abaji ba bia wo bia ni nyina ne se eye ne ma eye kama ya che se ye ba na se ebaji ne ediduru ha ye nwinwi obi abaji a ye de ba ye se pe ba bia de beguo because enye wo de che wo bia enye yie enti eniema no de ye kama entade ne mpaboa no de ye kama entoma no po mienu ukra de wo du wo aduonum ni nyina no ye beba abeje emo no anwa no de wo nso wo o de ba eno nso ye beje na yada wase enti madawro ma bonkoso a na momoaye na mre na ewe ye nim no akamreti a wabi enti se o pese ye magi a for production line no 055 260 1529 055 260 1529 055 260 1529 offer production line ya producer befa baby a wo bia no ebetuka na ya ba besesa enema no ede aba onso de no eye sika baby a wo no wontumi mfa enema no emma fa usika na bra obi de ka wode ho a ye keka bomu a etumi etomo eto anwa eto ntoma eto makel eto sardine eto ne aka nyina ede eka ho ebi enu nti onso fa usika bra 0245 301 0245 301 462 ana 0530 507 849 0530 507 849 what the ba na what the message aka ho wudin na yatumi abo onyame nhyira se onso waye ne sa abedwafo etnase a enche ye beba so nti wona wodi bia ba no ye bebobo wo mu edin no na mo nso mo hunu se ye ni aso sabre ma menko na menua baby enkodi enkomo obapa aha ye na pomote se pacho nyame na adumu ya da nyame ase udin pacho mi di Abiba Busanga Busanga pacho hai okay Busanga efre hine ne baaye pacho mi fi kwotwe na baaye okay area Busanga ewo Akoma mu Nsem dwumade so area pacho ewie de boko pacho akomafo Nyankopɔn enhyira mo ɔma mo ahwande ne nkwa na ɔma mo de nkwa ebedie na wɔnhyira mo saa Akoma FM Nyankopɔn enka mo ho na Akoma FM enya kɛse ɛkɔ Ghana ma nyina amen na mo tie so a yanso ama ye mu ayedu asɛm bi ha ye nim sɛ mo wɔ hɔ nti adna Akoma atɔ ye yem ye nim sɛ ye de ba mo anim a mo ba twitwa agye saa pepepe na mpacha ewie de bɔkɔ emza me ne me sister bi ɛna na ɛwɔ hɔ na meti kotwidwom tɔn ade ɛna me ba nurse ni efiri mu ti me ba nurse ni free mu no asɛ ye ni wie na me titi fie na me ni nka me nso me kwadwom hɔ a sa me wo sɛ nurse fo ni twem a asɛ na me wura hɔ na me ka sɛ de bi dwom wɔ de pintimi tina obi ɛna me ba efie ti me ba efie na me to mba ba fie me to tonton ade ɛna sister no so de na me ni net area ba ko ya sɛ nua baako no so yɛ Busanga ni sa ati na me ni yɛ free me fa sɛ yɛ nua baako prɛko because mo maame ni mo maame ɛna maame nso ni me maame ti yɛ nyina area ti me kwatena papa mbaba fie on ti mo na sister no da ko wa ba ho ɛna so o station a yɛ se me ton ade wɔ ha ɛna so ba bɛsra me nnam sɛ no kura sɛ de ha no na me wɔ because akola no station me sɛ net phone twema na ma akoma ha me ti na ma sɛ me ba ha no ka si o ɛna sɛ ma ba ade a ɛyɛ akora abɛsɛ ama efis idwom onam silu ɛde sɛ sɛ de wo mu anu aba abɛsra me nso ɛwɔ mu anu aba abɛsra me wɔ nso why ya enye easy abawo na fam o Busanga enye easy kura ɛsɛ sɛ wopɛ sɛ wohunu sɛde abawo siti a ɛyɛ abisa akokɔ baatan na me deɛ me se wonim sɛde abawo siti a ɛyɛ abisa menua obɛkyerɛ
enye easy kra yete wase pa kafra why enti wo ba na sister na abesra me wo mu anu aba abesra me ti ada wo ba na mu oburo na ato oburo na eburo no go na me ka chen say eburo ma ato oburo go na eburo no say foforo pese ba enti minya me pese me ka chen me customers no mo be fa eburo no say pie say de be adada no be firi wa foforo ba me kwa akoto bi abehye mu ana me tonton ana o si onu kunu kura nya eburo a obeto ana me si na eburo no kunu di ade na ode ye ana o si nu kunu di ye poultry farm na me si ana o si o sem de eburo no ma nu kunu no a week bia wo mu di be bottom yenu enti si wonya eburo no do so kura ba 1 month kura no wodi mi sika be bre me na me si o ana me obe bottom 8 go chi so opede a ana o si wo be fa ope opa be 1 month na o sika na bre me ana me si you na me si o se wonim so obetua de a ene okwa na ni na edi nkomo ana o si you ti me ada no da me na di nkomo no ade chinya na me ko abofo ti me ko abofo ba ayo no na ade chinya na oba wo no ka chem say oba ha no ni kunu ba ha ndra say oba ba fa eburu no oba na me ni ho na me say na me ni me ko abofo ana o si o papa na pe eburu na afa na me si you ana etsa de a ana oba nda na sa ka eburu no ana o si o wonya aprage a ko ba ma aprage aba sese eburu no e de akọ ti na sister bi ti me nchen say na sister ka say o aprage awura bi a okonyam ni mole a obafa ni mole kwanyambre no enti etsa de a wo fra aprage awura no na aprage awura na aba enti aprage awura nta ma aprage awura no ba no brae no na esa sister no mumko na me kire na say sister bi na ka say oba ba fa eburu no ba ye fra wa wo ba sister no wo ku ti won mo na me fra sister no say abobo ya awura na abo e no si wo me ma ne fa eburu na me nkire ne nikanika nkran se nikanika e won mo no mu yi eburu no gu ti was say awon fa eburu no kwesi won won bo ne din won ka say Mr. Abudia wakasa nikanika awura no be hu say eye sa nikuni dia ana abobo ya awura no me bo ana ne say eburu no nyina gum 8 bags e na dugu abobo ya no ti wakokora no si wonim bebia nikanika ne hye ana me say de wonim obi hye de de me ne nko na me nko kire nikanika no ana me fa abobo ya na me ne nko e na ekoyi eburu no gu nti won mo na me chia nikanika awura ne yere no ho na me chia no kasa woni Mr. Abu na o se amenimu no na me kasa Mr. Abu ne eburu ni oni e bende wo bende no hu se yes ye de eburu na ba na o se woni number ni yanje ni emfre no ti won mo na me gie ne number na me frɛ no ti me frɛ no o fa na me kasa Mr. Abu ye se ba me fie se o ba fa eburu na wo yire se fa eburu no bra prage awura se woni man ma aka no de eburu na ba begu ɛna o si yo wano kura wo ba me ho ndro ba fa eburu na me ni onam se aye de aba wo yire ba me fie se wo ba fa eburu ni ti eburu ni de aba e wo ha 8 bags na ze say aka abobo ya awura ni sika na o si wo woni fie wo ko hospital na me se na me mpeka ni sika mana na o si me bi sa abobo ya awura no na o si 80 na me sa na bi sika 80 na me de ma abobo ya awura no anti be 1 month maintain nka 2 months maintain nka na me ka ebro ya asemezika say 1 month wo discount be bre me no on fa scan by adai na me ka debit 1 man 2 anomo ekọ no nti me kwa akra ma nkoto be ma no wonu mom ne na wono ka se na se ase kosua ne dwa no aye boko nti na yante ne kan nti minya abotre edwa no peja omo discount beba ti I want na me tena adam asa me ne free ya yi nti me ne tena odi nkomo kakra na me so akọ ti me kwa ya aba 2 weeks me sa anti hwe biem ana me sa akọ me sa akọ no ka sa wo hu ku na me se de bi sa adam ba wo se kosua no edwa nye nti me nkọ ekire no ma sa ba ti me ntenka na me sa ba anti na me ba no e no si yo no o ha se sia o no opie ana me se ande me kọ so oba aka chense ma be si ne chi no si yo na me kọ be 2 weeks bi o no ma sa akọ me kọ ya fe de me ti wa na me ka se ne se sika mo ya me de sika be buso mbako se buso sika ya kwa 3 months sika so no na me de dada mo ti me tira fie sa me de me didi ana ka se when you ko fra be ma na ba ti wa fra be ma na be ma ba be be gina no ka chem say wano ne baba ko enya accident asesika sam ti ama sika bi eni ne ho ka boy ni tuka kwan fa eno boy ni kwanya accident ti ama sika sam ayen basa ti menya abotre ende wo ba ma miska enam ka se yu ti me ko ya endem na msa ba me ba no asa postpone me biem na me ka se na wo so dia da sika so me di jo ana sika no so kwa e obi dia na me dada na menya kakra na me di nti wo de sika tu asa na o ha me se ama me ti fie sem di ebubo ayo wo ba fa me nsan kwa so biem wo de se 50 million kra na obanyame amame a wo de fa ma me na me fa start kakra na se dia aka no wotua na kakra ana o si yo wate wo da me nko week me sambra ma me ko fie 1 week ni ma saba me saba still sa na wo ka enti wano na me ntia se na me ko ni ripenyo ni ripenyo so me ne ya kama pa wo nyina che me ne ne ya fa obo nyina akra me ne o mafa ne ne ya fa nyina ya fa ti na me pese e bia me ka asem bi ana me ne temba e basa nti wano na me ko ni ripenyo na me ko bo na amanye sa
na sister Pacho me bra penis asem na woni media asem no chese me dwen wa mente ase wa fa me bro ebro no so so o ma me sika so amfa sika na mame o ma me fa so amfa mame me kwa echi na wo sisi sa no ada me sa ebro se buso mbako se ko be 4 months me ntene ka ono so a won frɛ me be kwa se man ko wa on frɛ me ono so a won ka hwe nkyerɛ me tisem sa ye love na ma sa di ne cha kofie me ko so a ono so anu asa da ne me ato basa o sika so anu na me da no se me hu de me ye eno ka se sa de a me nkofie na ono okofie ono ne be kasa ti me ko ya no be 3 man ti sister nka o be 3 days na me akasa me atu amono anamo kofie o me ko ya nti ohun mi na no fa asafo e no ko bie e da bi me no kohwe egu na o se me hwe ade ti me ko no kohwe egu bebre na o kasa me hwe o kasa sister bi mpesa kohwe na nka onji sika mame e na sister no so mbe fa kohwe no kohwe nso na gu ese se wo hu obi a oba beto kohwe no e na me sin ti se kohwe no wonya obi a wo beto na ama na o sika na ameme ana e na o kasa ane e na me si yande mesesa akoyan ka ne hu crate dudu de menya na ma me de akọ ti ya kan crate na sister crate na se sika ni na 2008 no busam se me de ko na me se me de ko because me ja no asese a e bia no asa da na asam na basa enti wo da ma me fa kohua no kwa me de kwa menya obi manato ana me de kohua ko fa aka bae ana mba fa kohua na me de ko ana me de gu nchasim na me so ai kohua ne sen kohua 2008 na 2008 a crate do do sen crate na 60 and ose ba ko bia sen ba ko ye ebi 50 ebi so ye 45 okay ti mo se sen ye no na 2008 yenko to ana me so me nya ano ti e kire biom na me sa frɛ na me ka se ko hwɛ me sa nya bia na e no so you membra to I say 20 crate o member fa ana me ko na me ko fa crate no nti ano 20 crate no me nya na no so ye 4 million and ye de count na 3002 nti me sen na me anu so me ya 4 million no woni ni nyina na sese me ni nyina na sese nti anu na sika ne 400 Ghana cedis na ye ati akoso 2008 no so na ye 3200 ana me de koye nti a kire biam na msafra na osi 10 crate wa me mefa wenyina yasem ana msafra wenyina yasem ama ana msafra fa na beto ye afa de ese no na ton ne ma no de atene wenyina yasem me so me to bi krada enti me pa de wo ya manufo no na me ka so anya hwe sa wo de ba ma me kohua ne de amaji na me de ama na me gigi me sika efi se de wa sika ne si ye no ana wo jitu mu afa kire me fra na wasi ebi ni ho kire kwa me fra no kwa na o ka se ende wo ni bi ba kire na me ya adoma me mbra me ba banya bi afa ade kyen ya me kwa o ka chem se kohua ne ebi ni ho na me se wo se wo ni se kohua ne me nya de asika no wo yesa be se sika ne be se enti wo hwa na se wo nya fa sika ne ma me se ni sika wo di na ne buafu no sorry ai wano ampese obi yirbe didi na atam media ebe ya next week no be pebose ama me ebe ya next week obe pebose ama me ono ampese obi yirbe didi na atam ono na me na didi na atam me say our fees e question no say wanya mfanchicha wo de on first kan ma me fisa me buaro na me ka say wo de question ba me dia me de ba ma amfo na agi sika no edia atuatua kan ma aka de firo na say so wo danda no say dia endia me ntimi endia first kan ma me na we kwa brand no mo sai ma senka eye ye kan say abronu a na wo to wan kanti e ka wunya faso kra abronu so ya mo ba beji afa kogwa mo sika be ma no afedie age so no be fa kosi akoto ansa no de atere what we be won me kokra chesa me sa fa card ko me ko focus na ma sa sai ka sika sa dia focus na sa dia ba so won anti me bia na mka se so hwe se be ya on fa me sika ma ai wo de corner week me pa sika ma pa obosi ama corner week me pa obosi ama e won ma nkasa na me fa me kwa ba ko na me ko fie ti me ko fie no be 1 week na me friend na mka chen se no wo say 1 week and then week me mbra ana ka cham say da bi ma member me nja be na da nya me ya aduma member na obi a be focusua o say brother obi bring sika ti e brother ya member na be sika no e brother me ko na mka say da bi ma me friend no e bia ma friend no was supposed to no because me kwa me faka me tue sika no ma faka abo me say me ka sika nti wa na me friend no ka say da bi nipa na fa sika na amba nipa say wenye yi nti Friday nya me ya aduma member me ba o de me ba ma me nkoso ba
Akoma 87.9 FM on your TV or say Chrome TV. Mame nua ba akwaba. Ba mu akwaba. Yeah, no, man. Now what to say? Everybody adom me. Mo official pass. I think come to Yesu bio. Amen. Be about your family. Me da se wo mame. Etiefo ene adofo to nchia so ye na me de we ane metena sese ya mese na meme nyina tiri ma yo mu dedede. Metena sese ya na meme eba bi ebo mu se tokom bisa se. Me ba be mu mema sam egina mo na so. Meme bi frame o ka kire me se me dofo pa. Wa ma enne se me sori ahomache a. Me nya 10 minutes asabita fracha me be man timi enyo joy. Sorry jina na so na joy kanena entesa eye de habama edro we etimi eye no edro ye freni tonchi eba capsules me se de so wo bo ne papa pampers o boy ya na ye ma no ene obeyi pampers na dwonso kakra bi na ewo mu edro we esiesie be ma edwonso sem edi ama no eno nto ye be ma bia emfa na so emfeme be ma bia enhwe me din te se de egu fufuo so no na me kasa wi awoyi ne de afri mu kontonchi eba center ye edro tonchi eba capsules no eye mema edro eboa bema bia owo prostate mu hawo oye bema na se owo prostate problem owo dwonso mu hawo me patcho odwonso ntentem ne titu ene anajo nipa nyina ada no na wo dwonso ntentem bi won mos anana minum so bebre entesa se wonya prostate problem a dwonso no so dwonso ye ketua bi na eba okoto on ma na dwonso asa kan obeka se nyawo na sorry ko dwonso sesia no eye sa na etie eno nti se wonim obi na se odwonso ntentem a wadaroma koto edura ye friend tonchi eba capsules e fama no oko pharmacy shop na se baby a wo bia wo frɛ ye number ne se me wo baby say ehe fa na menya tonchi ne bi ato a me patro doctor ebe fa no akire baby obenya tonchi ne bi ato na ne ya wo pese wo frɛ doctor na ne twetwe nkomo a wadaroma number obefrɛ ese so e 0243 907733 0243 907733 o friend number we sisi na o kan how chire na obetie wo na obisa ba bia obenya tonchi na ebi ato so a obechire wo se me no mienu ene to kumase hanom se ya fuani echire mu ewo asempa pharmacy ewo edum PZ baby a yenua mema nom ene yedofo nom eton phones no woduro na obisa asempa pharmacy akrakra bechire anase wobon se ne signboard na anase ne billboard ebo ne shop nanim se kakraka opeja wutia obehu tonchi ememme kuramu se twetwe okọ asempa pharmacy edum PZ a obenya tonchi ne bi ato me patro ne bo enye den ebo no eda fom se woka se wugina wanem ato 4 5 a obetimi ato isan se bo no ewo fom seba ewo Abrepo Junction Santase taxi rank onom no seba Abrepo Junction Santase taxi rank ono okwa obenya tonchi eba capsules ne bi ato Little George ewo Accra Community 5 tema okwa obehu Little George ewo honom tepa goso dade so aba sunwane wo de me se baabi a wo no me patcho o friend number ne se me pe tonchi ni bi ato a wadaroma ye betcho baabi a obenya bi ato tonchi ememe kuramu se twitwe wadaroma se wonim obi a dwonso eka na wonte na ni beba ne ho so na wadwonso agu no me se eyade ye nim guase wo kro dwonso aka wa amu ho se dwonso de wo a wonya baabi nwonso kra sade wo ho si po obi gina fa akwa no wo so no ho chechenye bibia ntia na emom eye dwonso na ede no mese wo nipa biara se dwonso ka ona se wo ntia wadaroma edura ebeboa na sisi wo dwonso sem ede amaw eye tonchi eba capsules ye dro we eye prostate edro papa se woni mo bia ne prostate aye kese a ema ye mfa rubber to bema bronya na eba no wadaroma mema muni ebededa muni ebedi mpem agudie na de ntina wo ma ye de rubber ato obema mu wadaroma wontini no de hu hia ye ntina ye wi a ensada ma ba de deden ehu hia ye eno ntima so sabria ma na moto na ko baby eton edro bia kwa so petonchi eba capsules ye ye bi de ma obenum no mienu ana pabra wodidi awie mienu anwumre abra wodidi awie na ebeboa ama o prostate na eye kese no ebeba back to normal emma ye mfa rubber ento obema mu wadaroma emema hu hia me emema so mebo eno ntima se bema bia se
obeta edi empaswa agro sa wo hwe ye papa no mpanyimfo a na omo ne ye maame no ehye dem kane na TV bia no fon bia ni wo no ene ye mboye maame no atodwe omo boye se adwe no ubon se ye behu ne maame awo ahenasa mienu enye bibia ntia na esanso ebo mo nyini che wo ye bema na ata na obedi empaswa agro ebo ma wo nyini che esanso bo ebusti wo immune system no eno nti bema biara wo tie mi a yawe bi okowu ekra no ekyere se wo nipadua no nkomwa na hoɔden ɛwɔ fam na ade a obetimi di akanya nkomwa na hoɔden no ɛne sɛ obeta ne ɔbaa ɛdi mpaso agorɔ wadaroma fa asɛmwe ɛto otimu na wɔtwe bia wɔntimi ne ɔbaa ɛni mpaso agorɔ no na ɛnyɛ 3 4 5 times mɛsɛ bɛma bia na yɛ Friday me say obi atu fo mentie ene wo no ɔbaa bi ɛne da ɛkyina meme ne nto aso kwasi ada ne nto aso Monday no agye futuo no de abɔbra akwasi ya wata ɛno nti metu bɛma biara ɛfo sɛ osisi mu ɛna ayɛ mmerɛ obi wɔ hɔ no ma otie me obi sa ne ho sɛ edi enti na ɔno ɔbaa bi edi mpaso agorɔ abra ne ho nsa ne na ne ho adwodwo prɛko pɛ ɛyɛ wuntini no ɛna emu ɛsisi ɛno nti mogya no ɛnya akonya ɛmfa ntini nsini benya wɔde na atimi asɔre gyina ne naso a ɛyɛ mogya na wɔsɛ ɛfam ɛno nti na no ɔbaa bi edi mpaso agorɔ ɔho nsa no so prɛko pɛ na ho adwodwo wobɛbɔ so asa wobɛsan so sɔre gyina wo naso wo sɔre gyina wo naso wonya 1 minute na wasan so adwodwo ɛma agodie no ɛyɛ boring wadaroma boost wo mora na ɛduru ɛbɛboa wo ɛyɛ tonchi herbal capsules me pacho tie ni ye ema me tonchi herbal capsules tonchi me se mema kromu se twitwe emema nyina mpana eneme emema nyina yere eneme emema nyina jeje eneme me bo side check association na ma bo legal wife association wi amasanso akobu achan e de amawo enu nti mese mema nyina ese so pese o mema sem ejina brane obo adwuma te se machine di twa blocks na da ne da wo gina odofo mu te se abela ba ene edura wo hia eyedura ye friend tonchi e ba capsules wo pese osisi mu eyeden anasa ono obi ahyehye match we ye mpanyimfo nka ne no de habama obi di esisiri bi na ode akekedu afra na ode atua ebo yi fi bia ne amama bi afri ne sisi mu ene no sori ahomache na ho so wodwonso se you wo be memu be manie na so ene yesi we nyina ye mpe ye kokototo ne ema bi won kwanchan anoma eba no sa obedi mpasho grobe wie na ti ya wo ya etimi kra ma wo fa wunya pressure etimi ma wo fa wunya akoma yawe wakoma etimi bo se peri no ani so abiru no atu ahwe wadaroma ye duro eye habama na ye de aye FDA fo ahwem no mo ho se eduro no eye du papa eno ntime se be ma biara se eduro we ye eduro eye habama eye bibiduro kroje nemom sa wono ma eye mampa wa eduro papa ebebo o mema sem ama mema sem ahodi abamu osisi na ye o ya na beyi ni nyina fi honom wo ye be ma wo ye walatu wala sa adwuma sabi obeba bedu fie na sabi otafrache wonante maduane kura se empasho agudi enya wode enya wakono wada roma wosa wonom edro e frene tonchi e ba capsules me se wota di empasho agra eboa ebusti wo mora eboa ema immune system no ahoden ebem eboa ema wunyini che eyi yawe bia edi free o mema semu eno nti messe onipa biara wotie me se obenom edro ye frene tonchi herbal capsules o ye be manko a wada roma nombi enya se wodi kodi empasho agro nko a nom na fa bo prostate ho eban prostate adechie ne adesan bia eku mema prostate ko na eku mema obi wo hon ma ne papa akadem enam prostate nti obi wo ma ne dofo bi akadem enam prostate nti enne prostate duro kama make am for edi amount eye tonchi herbal capsules me se dade so aba tepa goso akrodie bebe biara wo bia no frɛ number we sisi number no eye 0243 90 77 33 0243 90 77 33 Edino eye tonchi herbal capsules me sit tema community 5 Little George ewo honom Seba ewo Aprepo Junction Santasa taxi rank honom no me patro Asempa pharmacy enso ewo Edum PZ baby ye nua me mane ton phones no edru awo brese ya na wona wa amanone ebre obi wo hono ma eba ne say timi mane be ma efon obi timi nya haw ewo ni ntini mu eno nti dodo na efrem ye de edru e mane wo mu wonim obi o wa amanone oye oba odofo bi wa amanone me patro odofo bi oni gine ho wa amanone a wadaroma o mpese obeba bedru na behu ne be ma na afon totonchi e ba capsules e mane no ne nsiese ne mema sam emfama no edru wi eboa biebie entinim se de be a moja benya akonya e de afurusane e wontinim eye
woyɛ bɛrima wakɔ akɔdware nsuo bi mu nsansan te egu bɛrima ho ɔposa ma bɛrima na fon ayɛ ketewa bi te sɛ full stop ketewa bi kew yɛne nye ho mese me mpa de ehwa ɔbaa bia nso mpa de ehwa ɛno nti mɛsɛ bɛrima biara sɛ wohia adura yɛfrɛ ne tonchi herbal capsules aduro bɛgye wo a ɛyɛ atrema ɛno nti aha na mede wobɛsie deɛ wɔbɛyɛ ne sɛ wobɛbɔ yɛ namba na wafrɛ yɛ na wabusa sɛ ɛhefa na wobɛnya tonchi no bi atɔ yɛbɛkyerɛw aduro wi ɛboa ma osisi mu ɛyɛ den ɛboa ma wotumi ne ɔbaa ɛdeda ɛboa ma wotumi ɛwo so ɔbaa no ma ɔbaa no nso ho sisi ne ho so ɛboa ɛma ɔmɛɛma sɛm ɛgyina branem ɔntɔhwem aba na ahoɔden ɛba mu ohun nsuo mu yɛ duru na ahoɔden nso ba ohun nsuo nim wopɛ sɛ wohyɛ nyinsɛn a ɛhyɛ wopɛ sɛ esiesie ɔbaa redeɛ nso a esiesie ɛno nti mɛɛmɛ yi atadwefo wada ne da me ba mote dɛ nɛ wohia aduro a yɛfrɛ ne tonchi herbal capsules number no ɛyɛ 0243 90 77 33 0243 90 77 33 tonchi ɛmɛɛmɛ kura mu sei twitwe yɛde obi bra so ɔgye bre no tie yɛn nyankopɔn yɛ adom adasɛnɛ yɛbɛsan so ahyia onyame enshamo papa aha Akoma 87.9 FM and afei Osei Chrome TV Wonua TV at demo live mene ya maami busanga na AD enkomo okay entino na wo mpese obesan asai sika ko obiunti na ofre no e de si ye me fra no na me ka say member da wo ka say obeji bosia e de amamenti membra na eno ka say de bi membra Friday na nipa a oji sika no ama na wo se wenye ye ntiki say fiada nyame ya adoma enti fiada no so me koe ma nkoto no na me koto ne yere ena ne ka say si akra na oji na na wo ka say was it just some man in ka me kwa na menti ati ti won ma me tena ya na man kasa na me soro kofie ti me kofie no me hwade akwa na me ka say de bi sa nkrofo say papa ndi o ye no obama chate obama ma baba ka say bi a me pese me ka say me ti e be ya ifio me nda anko biem enti na bra bi ne bra bi e wo kotwi bra no so ye adwuma e friend bra kofi ana friend bra kofi na me tu na ni say bra mpa cha wo me bra bi di mi kan say me ma asam na menti ase asam na se ma pa abom ani mu a de bra no pese o de me ye no menti ase enti me pese mo fra no kukom na no kasa boko sa de be ya odi sika na be ma me enti me de asam no kra ba ha me ba kra ma be di botu mo ni ma mo kra mo fra no ta ma me be ba no kra me sa fra no 2 times one peke enu mo kra na me ka sa me de ne be ba enti me ka che bra kofi na o ka sa me bra enti mba ya me de betu mo ni da de no mo so mo fra na wan fa be 3 weeks ni endo kra me beti na mo sa fra na wan fa enti se ne me se me de hye mo nsem na kwa ma fa so ambaji mo right Beda se papa kwa be fa so abaji usika no e de ama wo na wo se papa no na eba wo a baji abro no anasa na yere wano what da ne yere ba na ade chi ya ne yere ba ka cha me se papa no ba wo se oba be fa abro no ba na me ni wo wan na edi kai ba ye se mma na bro ne yere ketwa na oba me wo se ni kunu epe bro no okay enti oje dodo sen oje boto 8 na boto 8 ya boy saying ba ku 1002 enti wo ka nyina so saying mi ka nyina si 9006 9600 okay one more nipa bi o motaje wabura na pa cho mo fa me bro da na asa me no mo ti minim papa ni minim kwa na mi hwa ana sister ni nyina me ni mo okay mama kwa mama so hello madam Abu good afternoon na pomo to say mpacham ya da nyame ase me pa chewo wadama woni maami aye friend Buzanga Mami Buzanga Abiba Bato wane kese me pa chewo woni Abiba be ya wudi ya yo me dey o chesa okasa Abiba kotwi to aburo no yo wini mo no dia me da se dia na akoso e wo woni ne mienu ntem mi bato mi gina buro kakra de e de mama na ense yi net na kwanta krana anasika na lofu woje na buro kakra sinta bato mi buro no boto ense motwe me pacho boto motwe no boto ba bia no ose ne bo yesen okay boto no ba ku ba bo yesen bato adentina obutamika papa me pacho wo ha odi asem na bedama akosi ni Akoma FM Onua TV boto no na ba ku bo yesen
but on the back or the balance time. 1,002 pacho wadama 1,002 no se sen watwe no a eye sen. Okay. Papa, Mr. Wadarma. Bottle no and watwe no wo se sen ya na ebo no nyina ye sen. I'm going to say 9,600. Me da sem pacho muji ya no abosumi sen ni. I'm pacho abosumi na ni Benya bosume ben nine. Sa woni se abiba kotwi na adwuma a waya na ebroton no. Me da se. Na ebro no baje na wo se brebe na wo diska ne bema no. Wani me yire na kai. Etu bi sa wo se wo se bosume sa na mo de betwa. Hello? Me say wo yire baje ya no na wo se bosume san e na mo de betwa bro ne ka. Oh, yeah, that's in your idea. I beat one that I'm going to go to the swimming course. Whatever. What the man cocono? In fact, I'm the man. Cocoa, not just a